Kasa obebesia dia hye na adwunu se opese wo hye pant nko adi kofa krom na wonam emerima hwe no enti hwe dia wo hwe eye pant nko na hye no ana wada ho se yemfa paint paint ne ho enti paint na omudi paint ne ho no te say the jeans design ete pepepe ana omudi paint ne ho no na so wi a odi naked no akonante krom ama emerima ahwe no odofo biara uche video isabre men fan so ordinary video bi na wanya ana wo hwe na mom sofo buje me pese wo fa disua die bi pa afri mu na sa wo yo kristoni a wo hunu se enema nyina di adanse se wiase ekwana wiye because enkom sha yesu se abrini bekwa wiye a onipa de jabanante no enu nene egusu a eye adwuma nene de obronsam krofo de bewiase nyina ya niama e de akono bone eni adwamamo ebe brenipa enu wadwuma ena obronsam krofo e promote na oba wote se no omfare no ho na ni hu ade because ne master bronsam na asoma no ento obronsam adwuma no o ya no wa yire no se wo ya dia twakra ama bronsam ene de koso wiase no areho mesese do bronsam nam na da so e ma so dom ene gomora ye bone kase tie nyankopon ama onyankopon to oja ne sofe efrisoro ebe hyi nkro no sara so na wie brenzo obronsam nam sa kwan so hwini padodo dom ko aseyem enuti na yesu asha hunkom e wo Luke chapter 17 verse 26 no tronsam ne say de no abraso ni Lord to no abraso no sara so na ewiase we brain sara so na beye enuti na onyankopon say minyi sa hintasam adi enkyere wiase nyinara efi say Yesu Kristo maya to so mienu no aben adura pona no enche na do beba no aba ento Kristo ni biara onyankopon beye wadom na benya sa video yi bia behwe no ama unso hu ba bia wiase adu na watumi atwe ho afibone ho na so wura Yesu yi ni ho adi ni mpre no nso a onso ati menya nkwaje ama wokra afa mumyentie de ohin Solomon so eka afa atadesha ho Proverbs chapter 7 verse 6 to 11 no Proverbs chapter 7 verses number 6 to 11 wasina me fremi dan ebume mu meni huna kase mu mehweye na mehwe ntete kwafo ne mu na mehunu mu fa mu abrante wa bia na woni tere wopre abontere ba ne ntwea na wasene efa ne fie kwan ebra ade resa anwumre anaje konkon ani sumu na hwe wo baby ehia wasi wo fra edwaman fotam na kuma sene wajija ne na sonso asoro ne nan entra ne fie amen na ohin Solomon na oya hen kese pa na onyankopon ma ni nyansa asochi wiase nipa nyinara na ohin Solomon se asem ya okan ono ankasa adi nani ene hui wose na abrante bi nam na abrante bi kohia oba bi a na sa oba no wo hye adwumamofo atade na aha na mepasa me ne Kristofo esua bibi efri sa asebi mu ohini Solomon say ohun oba bi a sa oba no wo hye adwumamfo atade me pese obi a hye sa asebi nso say ohini Solomon wankase oba no adwumamfo dabi nambo wo say oba no hye adwumamfo atade anuanum si akọ market sabre ya atade bie no ya tro emu se ayodwumanfo atade ni entebeden enya hodwumanfo atade ene yemfa semo hin Solomon kai mako ni entiase ye eyehu de ohin Solomon pesa o kire de di kan sababu kaso odwumanfo a hwan ni odwumanfo yobi a oni marima eda agisika obi a oya shawo tutu ni sex worker anase obi a oya prostitute na esanse odwumanfo tutu ni no anasa shawoni na dwuma ne se oni marima da isika te no abribia no o shentade a ebema waye sexy ebema waye attractive o she entade a ebema dwa bane so o she entade a ebema ne ho akono abamemam o she entade a ebema bema bi befre no ne na koda na waje ne sika obiara nso ni se asunse de onyankopon bo barima ena sunse de onyankopon ebo oba onyankopon bo e ma special ento ba bia sombo edi so barima bia hu oba nufu anasa oba hwene ana oba o pint ana oba osra ho a edi akono bresa barima no enu nti e yoba adwumanfo ahyewoni ba eno shatade a ebema na daja gu abonten sade onam a emerima behu no no mo akamfo ne se sister you nu for fe anasa sister you sra ho fe anasa sister de we very sexy esansa hyewoni de na dwuma ne adwumammo enum no onye sika enti da bia no esasa we na dwuma no ho advert
As I campaign, I bema when you more customers. And when you was a Satadiana, a bema na de gem a daddy. Said the Bayer member Behunu. Ayobun some wine. Ayobun some argument. Ayobun some juma. Ayobun some to me. Any obun some home. The ties have the bonetti. Na enam so Nyankopon so mpese a Christopher be promote to Ejamamonti no kan wo Deuteronomy chapter 7 verse 26 ne kon say emfa se chiwade yi bi enko fie na wonso anya abusudie te se sa atade no wo hu amanya wotan na chi efise e abusudie ade wo Nyankopon ka ho asem say ye chiwade no hin Solomon so kan say ayo dwomanfo ne hye sa ntade no enne ewiase nyina ajatom say e fashion e latest e modern a designer wear. Ama enne center day na Christopher mpa omu ye gidifo anka se ye promote Nyankopon asem ne ye advertisement Nyankopon no enne Christopher pon ne se entade ade promote adwamamo atwi akrama bronsam enne aware form ma enne omu aware e se se ndwamafo ntade bi ade promote bonsam adwuma a Christopher Mama ninte no brunsam nim se ne braka etia entu amia na kononum eno brunsam mia boninum wasisi nipa so afre nipa ni atwi nipa dom akosayem entene obrunsam man ema dodo no abom hu naked ana de ni nam krom awra hunyame ma mesi bibie di adanse se wiase akwana wieye wa hwe de wani treso ba satade we pa adi nam krom nani nguhwe omfare ne ho babia na so wey enyo bronsam honhom ene tisa abawe mu a obetimi asasa atade we dia fakrom wato be masintidia ayo bronsam no tasa de we yachi odi ahwe ene obi nso dia odinam krom ni ene fashion abani ene oba tasa na no ahye de twa no to no ho na ne to no ho ankasa begu abonten enye so obodam o na dwinje adwuma pa o hye de frifie no de pia abonten because ene o say fashion aba na asem wa hwa nyu awreho ene ofutu for ben o Nyankopon asem no kuram akire nipa no nipa hunu Nyankopon asem no atwe no afiri sa busudie ni boni hu enye se wabodam o modam na mom so bronsam obe nipa kwa mu a onipa ye ne nyama te so bodamfo ento se e fashion aba na abaiwa atimi ayesedi no mabonten Onyankopon emfa nipa boni enche no sha ene yese fashion aba entene de obia Christopher man wo mom nya Christopher chase ne de obia sha trouser no ba asa trouser aman to pepe wo se kuba se kotokom na dwapade a Onyankopon bose onkata sunsie no ene yi vin shape a efie nanim ti so pramrati na brante wo hye sade we ya ehin na obehwa na se ehin fanso na obefa wa shata de no se de be ya atade be yi ni shape no amo bema bia obehunu no obedan nani ahwe no amo bema tumi afre no odwamanfo adwen a odi shata de eyi di hungu abonten no enu nenne Christopher ma enso e practice ade Onyankopon se ye chiwade na ohin Solomon so akase eye adwamanfo ade no ene wiase nyina ajatum se eye normal ente na wonam krom na wo ya brante wani bo ba bi atade so na wo se umpesa obehwe enti yi wani akoto nchen a ba bi a wodani wani kura akono de fi wo ba kura e hia no achinde na wo hwa wani bo so anka wo yi wani no awre ho mesi abri boni mu ane wo no enti sa bro yo Kristo ni abrante na wo bo mpaya ade a esasa wo srefri Nyankopon nchen aya hu kunkum ahoden ani tumi a ebam wanya ho hyeso ho anya sa be hwase efise emadodo no ara na abom ho adapa abom ho adagya enam krom efi a wotim ba bia wo yadwuma bro no a wote so enkrom ni nkrase ewiase ba bia de ekoso anu no eno nam krom a etankra na Africa kra dia ende yenka efise ne so ba kofo ka the pant and na hwinde nyina na gu hoi o si Africa mu nso a the same thing na so do yo Kristo ni ba na utimi hye sentade obi na di pia bisa ho se every sabre na wo pia bonten adi kosi se wo be sa be fie no aba wo sa atade no bisa ho se emema dodo se de be hu no fo ho emema dodo se de be hu no wa hwene emema dodo nso se de be hu osra ho emema dodo se de be hu afurum na bisa ho nso se emema dodo sen e na abatom sintidua sabra no yes Kristo se sintidua de beba na de nam no so na sintidua beba no onue ya hwe hin Solomon asem no kan no a oso oba no onye dwomanfo nanso no hye dwomanfo atade sada nso na minya ba gidini ene Kristo ni awutie me minim se waware entu onye dwomanfo nanso wo hye dwomanfo atade
Menu ba utieme. Menu sa unware. Betebia uso Nyankopɔn nti. Unya basa. Umodwaman. Umpeme masam. Nansu nika. Trousers. Leggings. Any entadi a wo se ema nufu ho ene wo sra ho ene wo dajam ene wo ahwene guabonte no santade ne adwumanfo ntade enti sa wo se santade no a wo di promoto adwumanmo adwumanfo ntade na wo se no wo de twia kra mabronsam enu ntino Nyankopɔn pese ofam so na wo ti ase na atwo ho firi ho a wanya nhia ne adom e Nyankopɔn ani ogidi ni babia wo tiam sabren Nyankopɔn se menkankyra wo se wo dajam ana wo nakedness no a secret and confidential between you and your husband. As a sow bema why your 1 year pet, and as a woman who were the down. Now for a dang and a nipple couldn't wait once, sir. Onyagopon Kron first of Abugei, Universal Church of Jesus was a sabre. Ayo Mojuma, what to me do Nyagopompe. Esa net as of for the Donwa, a Janu Chronic Kenti. And a Christopher Bebre, a Tiason de moi, minimum left and right. A bronzema for Christopher no more, and a Christopher man, our fun woman warrior, do noira, I said you my fun tadie. And from Monday, Kwesi Saturday, a Maisha Santa day, added 2 months in Tidia, added to talk on Memem, the advert the train Accra Amabronsam. Na edru sanda na Saturday na go na fe wa dress kama kwatra so ndam se osum Kristo na me bisa a Kristo for mam edru Sundays and Saturdays ya munhye nika ana trouser ana munyi munufu ana mosra ho ana mo honi modajam amfam kwasore no me bisa mo se adenti na mo ofie dia munhye center dia basa no na mo wo kwasore dia na wa dress kama na oboduku ebisa wonu se center dia no Onyankopɔn pɛ entu kwasore dia wa dress kama ene Onyankopɔn se ma wonti ase se wonum se ntade na mo hyehye no enye se wo de bekɔ Onyankopɔn fie dia ene na enye nso se wo bɛhye akwadwuma enye nso so bɛhye pia bonten enye nso so bɛhye tukwan eti do onum se Onyankopɔn pɛ no eno na se wo fie nso a ɛwɔ se wo ye because asonde mo de yekohia akɔhye Onyankopɔn munyam keke yekosua na asɛm yekoye theory asonde mo ho na mom practicals no eno ne wa brabo a wo bo e wo fie enti untimi nhye sa adwumanfo ntade fantom rante sintidua emfa ntwakra mabronsam na se du kwasia da ana memenda wasan kwatra sondem se wo ye kristoni trofo pa no Nyankopɔn so se mempam nkase o kristoni ba biara wo se ntade bi bia nso Nyankopɔn betwa so according to Zephaniah chapter 1 verse 8 we die for Zephaniah o metre ba ko chichemo je wotwe no wasi na urade kum afode ye da no metwe emapoma ane ahenema no ne won a wo hye ananafo ntade ne nyina so amen Bible na kire se Onyankopɔn se ahenema ane mapoma mo hye se ananafo ntade no Onyankopɔn so obetwe mo aso hwan no aheneba no ye bapoma na hwan so ene oye nanani ade anso ne ananafo ntade ye kasa oheneba yobi ane papa yo hene emapoma ayobi a oye nipa titire. Because Galatians chapter 3 verse 29 Bible says sebu ye Kristo dia ene na mo ya Abraham asefo na mo nam boshe no so eye adidifo afa Galatians chapter 5 verse 1 nso Bible say adishidiem na Kristo ama ya de ho esanse Kristo ayo hininti a Kristo fo nyina ya adehye a ye kwakodi ade wo osoro ahimam ho enti se Bible kasa ahinema ana mapoma enu ni o Kristo ni wona oye ohineba apese Bible kasa onanani nso a onanani nso onene hwan Ephesians chapter 2 verse 12 no Ephesians 2:12 wase mun kai se de bi hono na mun Kristo eni toke biara na moye ananafa wonye Israel maima ene aho bo se apam hodo ho na mun yeni da so biara na mun ni Onyankopɔn e wo wiase amen Bible akire mu se kaso obi ya onanani e o Kristo mu a eye obi a omfa Nyankopɔn asam nya hwe oye obi a onum Kristo to bone brasa do no ankasa pe eto so Onyankopɔn ka so betwe mapoma ani ahenema a omhya na fo ntade aso a na se kire ne se o Kristo ni bebiara wo hye odwumanfo atade ana atade a hye woni hye no o Kristo ni ba sa okwasha Nyankopɔn betwe aso
Enunti nam de Onyankopon yachira me sa menka no. Mato me bo ase a me kyerɛkyerɛm. Sɛdeɛ bɛyɛ a onipa bia bɛte ne ho ase. Enti mi si Nyankopon asɛm so dua sɛ o Kristo ni ba bia bɛhyɛ nika. Anaso Kristo ni ba bia bɛhyɛ trouser. Larges, apuskalenke, 5 minutes to curfew. Alampan, shaba, agatapori. Show your stomach, show your breast. Mini skirt, one hand, I am aware. Accident. Matriki Jesus. Ubeshe see through. O Kristo ni baby abeshe bareback. O Kristo ni baby abapam slit and a skirt. Na ba pa ho amana besi uto ase. Ama wo sina ho agu abonten no. Onyankopon ase me nka nkyira wo se obetwa so. Faina Medeuba New Testament. 1 Timothy chapter 2, verse 9. Yantie de Transamneka. Timothy umedikan etre mienu chichimu a eye enkro no. Wose sara so na emansen tade ese. Emfa eni a ewu ade. Ne adwene moti akeka wo ho. Enye mesawo, anasika, anahwene pa. Anantade a ewo buo mu. Nemom enwuma pa ya ese ema wo yi onyamso mpa kire mu. Amen. Paul eto Christopher man nyina for say ema enhye ntade ese emfa eni ewu ade eni adwurumote nkeka omo ho enu nti na msha dadu through Old Testament na ma kyerɛkyerɛ mu akyerɛ wase sɛ nika ensa oba trouser ensa oba efiri sɛ ema omo ye homosexual ana omo ye lesbians no omo na de saa afade no ebe wiase Sir Paul ekebiam sɛ ema emfa eni ewu ade eni adwurumote nkeka omo ho a Ajumutia no sa wo de babra fomu a kire say you must be sensible na Paul pa kire say oba watade abɛhyɛ no fa ajumutia fa nyansa to ho na afei mawani nso emu ade afa oba nso fare ho efrisatete no na ɛyɛ fare yɛ ma oba mpɛsɛ obarima onye ne ho ade obama na hu na dagam obahu ne nufo ho anaso obahu ne sra ho anaso obahu na hwene efrisatete no na mabuam ho na ma fare wo ho na ma respect wo ho na eye ni umpo se oba ebeyi nufu ato abonten na so ne wo de hwe oba ofare no ho be sha tade ma nufu agu abonten dabi oba obu ne ho oba dress ma na furu mu agu abonten dabi oba Nyankopon wo nkukuru tini mu obeyi na hwene ade a kire marima na dabi da efisa kan no na ye kase underwear eye afade bi a ye hyewo atade ase enu no empia abonten ma obi hu Bribiti say ebi obema pint and now boxer shorts and now singlet and now bounce ebi a brazier o underskirt o panties wa hwene send your money na akane no your friend no underwear as I wish wa atade na se ansa na wa hye atade aguso nanso na esansa obronsam ayi fade afri nipa mu nti no ene de underwear na ye hye atade ase no enu mom na ne onipa sha ode no mabonten Enti na branded dress ya no atwene trousers no nika na ba abato ne to ase se eye autofista na onama na ne trousers ni nika no na ewro na opia na ewro na opia onamo a no ababa ni nam se de mpompo bi abona ha mu no Job chapter 38 verse 3 Onyankopon ka che Job se bo wasensa barima na me no nkasa enti se yakasa belt ana aboso a babu a kyerem se ye de boy aseme nanso na de abrante bo belt a edane to ase Oh, Jimmy and enipa Jimmy. Adia ba kwa Paul esanka ho asem eye emasawo no ukyerɛkyerɛ mu a ene se udi enwi atoa enwi so na etreye ene dem de toa mu tiri so no de eno nso Onyankopɔn mama ye eno nko aho video a matri ndi achiwade ma kyerɛkyerɛm ade ho quotations nyinara sɛ de Onyankopɔn yi kyerɛm ni nyinara maka ho asem ana afa baabi a enwi na mo de toa mu tiri so no efiri Ningina so hwe se achiwade video no a ubahu se eyabosom dia se wokɔ India mamu a Indian fo man aduom nyi no bafɔre e ma ɔmo abosom na nkrofo nso akɔtɔ dwi no na ɔmo de aba begu market na nso Kristo ni wakɔtɔ ade ade bafɔre ma abosom no na nso akɔtɔ de agu tiri no so ebu nso a ɛyɛ pɔnkɔ ho nwi ani atwitwa na onipa kɔtɔ pɔnkɔ ho nwi ade agu ne tiri so na woyɛ pɔnkɔ ana woyɛ nipa enti se unya chiwade video no bi hwa enwin ho asam no se do Onyankopɔn Yesu supernatural enti e wo se Kristo ni bia nso oye ho natural no obeti ase wo se video no so ene ehun kote nyina no hwe se video no a beti ase afa artificial nails artificial eyelashes artificial eyeliner de man di drum ani kosua so no ene dom de hye so mawra no
ani de om de keke komani ho om kase ene eye fashion no said the Bible akasa ne man ho asam ni nyina no matom bo ase a kyerɛkyerɛm enti ano nso unya nipadua video ni bi hwa eno nso wobɛte ase na wahu eniema a obronsam aye ba wiase no ene ode awia Kristofo na nso atumi atwo ho afiri ho enti ano nso achiwade video no ani nipadua video no nso bomode sa no nso wobɛnya bi ahwɛ enuanum ani adofo mu asabra mu hwɛ video yi Abraham de masɛm yi eba wieye yi afa yenti de Peter nso kan efa a Kristofo ahyehye de nso 1 Peter chapter 3 verse 3 to 5 no 1 Peter chapter 3 verses number 3 wase mumma ahyehye de no enye hunam eni ade emesawo eni sikahye ana enkadehye mu amen afutu a Peter nso edi ma Kristofo ne sɛ mumma ye ma ahyehye de no enye hunam eni ade nanso ade de oba bi ase opese oye sexy oba bi anso se opese oye attractive ogidi Bible tie me bisa ho se atade na wahye na wo se opese uluku sexy no anasa opese oye attractive no bisa ho se opese oye attractive to who anasa opese uluku sexy to who sajun no aye shawfo ni otutufo na gire sajun aye hunam adwene o Kristo ni ba ngire sajun no if say Romans chapter 8 verse 6 to 7 no Bible say hunam adwen yowo hunam adwen ye nitan a odi tan Nyankopon na oma wa hunam no omu ntimi nso Nyankopon ni da enu nti na Peter etu a Kristofo fo say moma ya hyehye de no anya hunam ani ade if say de munim ni say ankampo ko ba waware eye na dwen say opese oye attractive a esese oye attractive to ni krupe enti ankasa ntade bi te say entade bi ye transparent a wo sha obi behunu wadaja no anka anajo oba sha wadam akire ni kunu sede be ya ni kunu adwene beba no so nanka sa tade no anka yenhye empempia bonten enso enet say transparent dressing adunna enobronsam de be wiase a wiase nyina jato be say e designer wear ento ni pasha sa tade we de na mabonten wo de obronsam ye nipa wiase afensu ya ba verse 4 no so a Peter kire say o Kristo ni ba anaso warefo ba ma wahyehye de no enye akomam nipa ahinta honhom a adwo na eno ni ade a ne boy den Onyankopon nanim enti oba onhye nika oba onhye trouser oba onhye tade nyini nufu mu abonten oba onhye tade mu na dajam enu abonten no sa oba no na Peter say oyoba osombo na ne bo nso den e Onyankopon nanim sa ma no na emema tisika ayom ho ade enti sa oyoba na so pekunu anasa wo power enti wo shatade be you shape amemema hu a omo hu se wo shape anasa wo shatade ma unufu ho abetete ho anasa wadaja abedadi na ho atima yoba ma bi akono a ene me kase secret ya hinta se mi a kira wo se wo se wonu monyam wo luzu ovalo ugu ho ani mase e bansa wo si wa wade no kwan mo ebisa tade woni pashe no e kasafa ne ho e kira wo suban e kira se de ote enti obarima biara oya responsible mind ahun kukutini mu no person ware oba wo Kristo kwan so ene ne tena bobra no se o hye oba na wadaja mu gbabonte a number 1 ohun wo se wo ye cheap number 2 ohun wo se ohun abo ho so number 3 ohun wo se wo ye dwamanfo number 4 ohun wo se umfare ade number 5 ohun wo se wo ye oba ummu ho number 6 ohun wo se so otisika kra ye ho ade a bai sey yunufu ene wo sra ho de a kyerɛ mema foforo enu nti na ene ama awade ho aye den ama ema ne bebre no eye hinta sampa ne ne osofo Abugei me yi na di a kyerɛ no afa seba no sa obema bia obebe wakwa mu bia no eye ye nkonkwa ebi so obema bia obehu bia no opew esono ope ena sono odo obarima kasa opew a wo de bisa ho se efri utiri kosi unase wo himfa ena ope eye watade ne wase a unufu hu etabonten no na unufu hu hu ya no eye osena hu ya no ana opanti no hu ya no enu na ama wo hu akono bi akotre ne mu enti opew no no wada keke eye akono bi na abadi mu enti onu dawie pe wapew awie kono na firi ne mu ene emadodo enam pabwase pray for me nyina problem eye ba kope ana osofo bema bi obakwam bia no agya me asi ho ana osofo promise and fail nko mini ba Peter say oba okata ne ho sie no ono na oyo ba ne bo den ento Kristo ni ba ma obo enye den kata ho sie if it's 1 Peter chapter 3 verse 5 no
1 Peter 3 verses number 5. Was in a sana titano. A macron ya wadu wa hutu nyakopon so no ehye wo ho. Na wabra wo ase ema omo amukunum. Amen. Peter ose Yes Christo Mami Mary wan shatade manu fu anwa bonten. Abraham ne yire Sarah wan shatade amane to ampepe wo sa banche se kotokom. Isaac ne yire Rebecca wan shatade anyini sira ho anwa bonten. Jacob ne yire Rahel wan shatade amfa ne pant ni sisi achi ankyira nkrofo. Elizabeth nso wan shatade amma na furumu antete ho. Mary, Martha, Salome, Abugei, Tabitha num tete forma no do hutu nyankopon aya to mo asam Bible mu no omo ansatade anye campaign antwakra mabronsam ente Kristo forma munsu tete forma na brabo na munche ntade ese na munrasi decent enkata mo hunsie na Kristo forma mu gu Yesu anim asedodo mo twakra mabronsam dodo mo promoto adwama mododo mo tomrante sintudia dodo enya sana tete forma ni yeye afa bra video yi ebe na wiye yentie ye Yes Christo ankasa kan efa atadehya ho our Revelation chapter 16 verse 15 me patopi Revelation 16 verses number 15 what's share marebasa oyufo ehare de owan na wahwa ne ntade so na wanante de gemu na wahunu ne niwuo amen. What we say and the abe wiase no aye pornographic pictures and pornographic videos actually say obat born who naked. Not the video camera and as a mobile phone, not the chat on one case another job, not the to internet so, not the WhatsApp, any Facebook, any social media so, and the chramrante, internet, emrante mabawa abba, omo school kakrano, says a mobile phone crano, and a computer, and as an iPad, and a tablet, and a laptop no crano. Says a German Hunyaman Kwan, a German pictures, near German videos, a German Hunyaman Kwan. Anene enipa na mo hwe me say ayokwan kase na wie ebrem obronsam nam so a ode hwemra ten mabawa ko sayem sade o hye ase e wo edi ntom no sade oye bi e wo no abreso sade oye bi e wo Sodom and Gomorrah sa na da kwan so nene obronsam nam a ode twinipa e ko sayem no enti amen ne se Kristo ni abrante ana ababawa e betrase afa Bible sa mekenkan ana misio nyankopon asem amamenya nyahohum ahoden ane hum nkoso akoatia adwamamon matwemu afibone ho no enne eni ho enne nioma ehuni mfaso nkoa enne Kristofo edi akire enti ama enwo akono bone ne akono nhyeso adero emranten mabawa mu amenne empratwene adwamamo homosexual and masturbation and sanum and in Lubani nominated Obronsam the famrantene and Mabawa domum our ho a soft a Becassa a canocrano and oil and a soft photo oil green oil blue the extra by 4 the Abema visa Bama passport Bama cobruchere Bama warrior a soft photo Unkuto Shaman Bra spiritual bath Fagalo Baginso a soft and a soft be maloto number our ho papa Etianiama emfa so mre nipa manipa kra nyankwaje no enu nenne a Kristofo akafre wiasefo ya tue ho aguso ama enipa eyira no kra kwan Yesu asem kan Revelation chapter 16 verse 15 Yes Christo say o bentem enhyirane de owen no hwe natade so no anante da gyamu enhyirane Kristo ne sabren wonam a wadagyamu enwu abonten Yes Christo si enhyirane Ento Kristo ni anawjini ni ba udi oso nyangoponti unsha nika unsha traza unsha legis unsha show your breast show your stomach sa tu manfonta de no unsha bino Yesu se sofo bugem kancha wo se enhyira no Yesu si enhyira no Kristo ni ba unsha tade enyi nu fu hu abonten enhyira no Kristo ni ba unsha tade emfa de sra ho nkyere enhyira no Kristo ni ba unsha trousers ema no tom pepe ho sabanche se kotokom Ensano Kristo ni ba onso dwumanfo atade bi antwa kra mabronsam ensano umini ba anu na mitofo na ma hye nkran se kosora na kura umudiem na gina ma Kristo emfa ho nshabronsam ne mai mu bi na Kristo be hyiraw esansa fashion anantade hyem eye kwankase ya ebre obronsam nam so atwa kra kose yem no entene yasi nyina hu se nyoma no se eye normal se eye latest se eye designer wear Okristo dia utieme me say enya fashion enya latest enya modern enya afa na aba eba wotete braso nti na matum bo ase kyerɛkyerɛ mu sɛ Moses braso
Moses say eye chiwade eye busude ohin Solomon say eye dwomanfo ntade Odipo Sefani anso say onipa bia be hye saa de bi biara no Onyankopon betwe aso Paul say yantwe ahomfiri ho Peter anso hye ho nkom say yantwe ahomfiri ho ana Yesu Kristo kasa anso aka say yantwe ahomfiri ho enti anya no ma eye chiwade eye busude eye nada obronsam odi promote dwamamo odi promote homosexual odi promote boni eni se oye gidi ba a uso Nyankopon na wo ye wadwene se wo de se nyama no mfa bi nya ho a wonamfofo enu nuanom ene wabusuafo ene omo ben no ana wadwumamfo nso ombese se wo ye kuraseni wani mue wo de onim dressing enu ntina Yesu Kristo se min show nkran se no ba wo ndresse ma no fu ngu ho won sha trouser won chenika won ndresse ma wo pant ne wahwene engu abonten wona obodin e wo Nyankopon anim enti ma ni wiase achi emfa ho mabronsam O Kristo ni ba mentwe akra mabronsam enti kata ho sie no antom na ntesintidua afa minim se ma bebre nso ho a munim se nye munim se yebone nanso esan so bonsam honhom ehye munti muntimi nya ahye enso minim se wahwe video yi de Onyankopon honhom kronkron ho odin ebedi aboa ama efiri na akoi watimi agya sentade ne hye afa enso minia ba wo de wo se eye fashion aba wiase nti Say Jumanfo ntade wo hye no Awurade Nyankopon se menkasa se menkyiraw ewo Isaiah chapter 23 verse 18 no Tronsam say wasina essence wo yi ne twa bemodie na oyi na de jaso no ena mekra ete ne ho firi ne ho sadia mekra ete ne ho firi ne ho ene no amen Onyankopon asam kyerɛ se wo hye se Jumanfo ntade we bia na wo yi unufu ana wo sra ho ana wada jam kwa bonten de to ebrante sintidua Onyankopon se wo hye se ntade bi pɛ na watwe ne ho afiri ho Bible nso so Onyankopon twe ne ho firi ohene Saul ho no ahombɔne ne betra Saul mu enti oba bia wo hye se ntade basa yi mu biara no esan se yo bronsam ade a odi promote dwamamonti wo hye se atade bi pɛ emma ahombɔne twebɛn ma obronsam ho betra mu emma wo ye de ensesa wo ye enti sunsum no ahohoma ne obronsam firi soro eba asase so no a ebiti duam biti bipom ebiti nsom ebiti nipam no so hyaw na sa wo yoba na wa hye se wo dwamamfo ntade na onufo ho da ho usisi achi gu ho wahwene agu ho usira ho gu ho ohu pɛ no hu se krofo a omo ye adwuma ma bronsam no wo kasa krofo no ntia ban sa sunsum no otimi ware ho enti sa hunam fam wo benya ware pa no de adin papa minim se ebia na wunim enti na wudi se ne meyachi enne Onyankopon ho nkronkron anam osofo Abugei so akasa kyerɛw enti afiri na akoi ja sentade ne hye na twe ho firi ho na afiri na akoi tuanamfo fro Kristo kwanso sakyerɛ wadwen na Kristo ane ne ho nkronkron tumi emma metra hu no abrabo ntumi mfata na nso watimi aka nkwagye no ho afa mafutu atwato ne se a Kristofo nyina ntiase se watade a wo hye ana wa ho hyesie ana o Kristo ni abrabo a wo bɔ no Onyankopon nani ko ho enu ntina ntade hye no Onyankopon aka ho asem Moses ka ho asem ohin Solomon ka ho asem Odipo Jeremia ono so aka ho asem Paul aka ho asem Peter nso aka ho asem ana Yesu Kristo nso akasa fa ho enti Kristofo moma yani nte na moma yankenkan Bible no bribiada nye nso Nyankopon asem no ne yehu no kure no yatimi atwe ho afiri wiase abrabo ho efiri se wiase na kono no etwam na de oyɛ de Onyankopon pɛ no ono no benya dankwa no Kristo omwaw obie asoro kanya mfanto so Kristo nhyiraw asem mfa wonante na ma light na ba bia bedu bia wakasum nyumagu enkwasa ti bia mu da na da Yesu bepie no menu bia no anya nkwaje onkam no ho onhye ma onhye den na dum nti ba bia wuti ba bia na bia ka amekase